Abusia mamema wo akwa basun kokra efamra emergency Ghana TV eso na se no nim data no e trending story na mede eba bedan wo na se nene da edikan a won saka video ibia aha emergency Ghana TV na ha no trending story a ebema wafutu sem na eba betnes me wakwan na hyehyɛ wakwan so yie no na bibia no yede ebedan wo nene trending story a mensa aka no Mubedi di se debiara mo mubedi ho adanse debia me ba ye manu na ye buo mukomu manu na debia omusu ebo bena na ze ne de be mai de wesu ade ne tokra atenafo benka tachi esu ade na tade apapa nanim ese ahimu eze free o himegu na tade den ne bai na ma benka tachi etimi esu ede na tade na ehim den ne beba nini na mu na yare mu nsem ya ti den na ne yere ede eje no wo aware nim ode ne nsem etu edwa na me nsem re ne beko ne kokotwe video no na se ye ba nsem bia me wo no so me de no so aba bedan mu bo mo den so be like na wa share na san subscribe and so ede ama me eja ba chat saying na me adomo ma be my friend saying pacho me de kwa me mufa eja mufa amove power mbacha no pay mama no pay de boko meche watiefu ne wahwefu nyina mama no pay me dwan to awa na ye maware mu sem de dwan to awa mihia ma oba ye fe no Abramesi 1996 na me de aware asem to nanim na me ka kire ne se me na papa kakra won nsem ne mu na maware gya yinti no ama ma bre school kra no man kubi misha na mami jaware temi to ho kwa bijan ti se die du no mahu sa agi se me pe oba bi kama na me ne bobra enti mesre no so obetima se abedi machi a abrabo na ebebo no enkola ebe wom ne de enya atade enya mpaboa eyi school sem nko ana me kasa kire no so ka kire me se wate no no so sa ono so wan ku school enti maka wate na mama ne ye sha abrabo se ti me busa no se adwuma be no ye me kanya me nimu no kura me ntwantronto no so na mengu nanimu ase na oso wonya adwuma na me ka kire se me ye taxi driver na de ma homete pa se me nam kura mu so oba akwala hye na chi na so oso no masa na mawia ne so a ya na me homete enti bi de me pese obesu ansa no adwuma na oso petreye ampa obeka me ho ija zongu ema na okọ SDA data ma mihia no so okọ SDA enti oba na soro okọ no na sister ba ko so o yitri enti ode to ne instance o omra ana okọhye adwuma se mfie miensa nyame ya adoma owie wo bewie na wonyem na me kura me yes sanity de ne me ka me pe container water junction ho ade ama no se da bi me so me papa fie na mete number pad dan wode ma me ya bonte na ka chem se sanity de ne me nya animu ho no se be ya wo ye adwuma wo na wo ye adwuma nkola ni school ko mu nkola ni be free school be ba ne ade na me se matintimi hyase eja me kura kwa me fa so me de be na ede taxi driver ti badaba ko no tu me fo se hwe okase wo piska ni nyina unya nti wo ye adwuma na wo twere so na cement ba ko na benya akoto anwa one trip wa sa na me ye ne sa na mama mitimi siesie bibia awie timi wie na aka dry ameto na me ka afiri minsa timi ka kire no no so enye hwe yenkobo de papa mane ye ko efoka ko rukrum timi dia se me koto opa ni ma opa so punti na opa ene nyina abadu na obeto dry ni bi ma no na ode ko hye adwuma na se wo hyase koso kama eja me so me sura me so metu ka me ko adwuma nti da ko me bai na ode to mani me bai na ode to mani mu se sister bi ba ntem no otoja okofa so meja ye fe ni kumatu bi na kwa wala ne ba ho na kumatu eja ware ye ko no ko ka che sister bi se na adwuma ne ye nti wonye ena sister se wono ha obi fie okofa ja ne be go be fie ra ne mpene nti sister no so yi nti wo me yere ho obe yi nti no ka cha me se kumatu ko ni se no wa be ka kire mi o nti se wo de ote wasi fie ti ubetimi a faka wadwuma no ho ti me fridge ma ba ma ne nam se abran mi hu no menye ma dwesa na me be ware ma pa fa sefo ni bi tonja eni bi wa akire ho wo ko fa bi go sesi e be kwa ko fa nsem bibiri e di abanti ka be ya mo ni nko etire ye ne ho na ye hwedi ya me be ye me kan wa nkasa ono so no one ne ka sema minim se ne wote won ka hwe de obeye na obeye be na nsa me ko ba na ko fa ejani bia begu ho me ko adwuma ba na ko fa ejani bia begu enwia no ma me so man kasa timidi mani hwe ya dai se ebeboa ye ba de hwe ne ade ade na me support man mama ena ogusu ye adwuma ya ti
emu an osakohia maame bi o kuma we fe no Amelia on de take ho adwuma no oye no ni di nkomo no so obetimi adi na wuram na Maria di na wuram ti afi no oton take ja no ja me de me so sora me kotwimi taizi eti mu a igusun kakra sa 2018 December na o say o han ka no say no wuram adwuma na se ka enti okwa onya ka ni bi han na we ska kra e wo bank enti obese ka me koja no na nke ye so me mai loan na nke entokia ni bi na me mfanya adwuma na mso se we de e ya asem papa te benende koyi ye koyi no manager ne se ayi ska na da ho no any ska ye pe no ye qualify na loan kra ya gibi so ye nye ye pe ni bi da na me ka kire manager ne se me sre no on fa me ire se ni nwa ba na on fa me se nwa ba ma na card me na me de be ye adwuma non de onu anfa ni tumi owo adwuma ni munyina mu emayen no ka che o yire se on fa o se den on fa manager no bank manager no aye call no ho no na me ka che se on fa me yire se ni nwa ba no no fa me se na konta ne me na fizaka na yeto amia na me de ka no ebe ye adwuma na won anfa ni tumi owo adwuma mu no enyina mu maye no on fa maye because standard da ho ne de ye pe na qualify so ye binya etibi ka manager no turi no ka che me se maka wate na emom galanta na obehia mienu me nti mimpi abonten na menkope nipa na asema me ka kire no no menka asem na anchire nipa na se nipa ne ti ase na so obeba be guarantee amayen eja mpacho loan mo nsa kan eti mo nsa kan de mo de ye no bre wani ma me kwan mo nsa kan ye ne sa stories ne do so ye de toka no ni twetwe ni ntintia ye de toka no 2019 ana me de ka ne shedwuma se do oba ne ka kire me se aka no e kada so afeni ato nti afie di kan ne de ma me nyama dwen se mi peska wo ka nam so mi aminim nti afie di ka me de ka ne ye adwuma ku me ho ye adwuma ma mpeka pre wo ka nim ne nyame ya adum bitimi te ka ne ka ne wie mama me te ka ne ka ne wie no ba ne start ai wo kra nya ka no nya wona na me pesa me toka ne ma na me wo me driver ho ne ade mama wo ka ne ma ye di afise me abusua me firi me ni abusua bia eti no wo ka ne ma ye di ne ma ma gise me ne so e kyekyere ye abusua ye mako school kama ibibia o ha me wo ka ne ho antimitimi ja ka ne kure so na akwa driver na odi ama no me kwa enye yie na masaja masako na masako akoje ka no ekoso be ma me ni hwe me kwa adwuma ba me na me kofa no ma ne ba me kofa ba on na gisika no be ma me nso sika me fia yete me nso sika on ne control sika na ofie ho me koba ono adwane ma me di esi me no ma asa hwe ma me nse me koka na ne buafu no wo ye me otibika je se minimu nyansa emema nyansa fo me nka ho me yejimefo mama masemo ya mimi yejimefo o se me ne tra free 1996 be pem nde meme kwa me mufa me nka nyansa sem da na da me ka nyansa sem na bra mesi se obefa me se mate afi enkola ya wo mo no school fees enkola ye ma obi ankwa ba school da ifant ena na me mako obi ehwe me a omunim ifant na me mako mama me de receipt ni nyina aba o ka kire nkwala ne nkwala no ebia wie school pani na ye doctor de otosu no agree ko be wie afi ye ne school fees metua wie ye ne ka afi de o ka kire me se nkwala no nyem na me hwe on de hwe nkwala no meni ho a no ka me ho nsabo kire nkwala no ma kise nkwala ne fa me nye hwe me ba otosu no wo hye na chi makra ne mi tigira bo atwede bupobupo wo wie o se di akwala na chi ekwadwo so hemfie kokosama me se me ma osaka kire me se obekọ ka kire mpanifo se me yiti training o manfa force me tweme a me ma enti o kan sa ja me mpame ho asade kire na me sorry na me kwa hemfie ho na me kubusai na me ko piso mama se ne na bra mesi me yakọ kan se na mama menim last year kano ye wonguram na kan pepa wi na me ka se maame kan pepa wi nti me du fie adwo ada ye nkonko ye insurance no wo se an adentina ye konguram na kan spring abu adentam insurance be wu na manka me yanko ye insurance no na yakoye spring na me be ka insurance asem ende mama matem de me jimi ni nyansa me ni mu de mama me ntwa ntonto ne so da bia o de me mame man kasanti e bae na mbeja ka ni so ka insurance e wudie se na maka ka adu no ka insurance e wudie minti me fanya adwuma ena meja ka ni so ja mbetra mba fie ho tek tibi wo ho de ba branda ya wada na papa e ba fie na mini ho no buza so ena wo se me buafu me kotek ena papa ne frɛ me se memra ena me koi na papa ne buza na me ka de me kan ye nyina a kye papa no na papa ne se enye hwe wone na kasa na ebo mu no o sisika ni ho enti papa ne se wo srɛ me wo se ye nku fie da ne memre da
na edwada yakwakọ ye insurance na mse mate ti nyame ya dum fia da ye kọ ye bai memre da ye kọ ya ye ba da nyame amfa fie Ford driver bi be ka me to twene car na efiase car na efiase wie eno o se me ma hyeda e na me kọ akuku no na me de mama de ha me amede aba ha ne se o se nkwala no nyeme na me hwewom on na hwe nkwala no me so me ne tena ye no mabra bo nyina sensa me hu na wo me papa ni da me kogu se wa akwala Bemansu eja masabo ya baba kafra ada me kogu se wa akwala de se wu bra ka tse sabra enafo sab de bi ye bia abra me jai akwala wo da ho iti kafra mama e free ho na mfo de yo betwa be kwame mfam na mtema kaka kroma 1990 ka wona bia wo se me kwame mfam twidi ka di wo fresh si a mra fidie so oba bia wo se me ne na twempra na ne me ne wo mpra twen wo mfre wo fidie so onka ntefi 1990 a wo ware ye wo fa wo yire chida mama me ka me kire wo ya sure mama me se me tia fidie ka si so na meka ka wona bia me na ye adwo okumasi a de ka wona be ka fa ma ze kwame mfo ni abotre because mama kawo na udi na chi a o da baba ko da prison no wote ho because ka ne tai nye obi to ka za fa kobra me tai nye na me ka cha ka za me fa ko me fa ko mo ni ja on to tai foforo ma yenhwe oyire de no woni oyire ware yemfie sen ni mama 1996 pa cha mo check mama efi 1996 bepem sa bre oyire accuse wa chill se bia no oba bi di agro bia na ni nye ho ebisi da onkan bibia sa ebisi da etidie na ebesie ama bema wunya nya oba aboni bia otimi bia na no kansem ya kire wo se wunya kanya sasem bia da na da be kanya sasem meti mama me just ono aba no beka mama nyankopon hata ho ni me dance ni enti wo se me pedua bo because otimi ono no so obeka no kura me na ni mogu asede obetwa ntorawu enti ya na oboni bia ada na oboni mama asem bi o kato me so na nya no kura na me hu de menye nyankopon so firi soromba emeka se de o kato me so na nya no kura etame so mesoma free so memfa kosua memfa snap na me de mano aka ne sa me de me ja se duabo de ano na eka ni nyina ye duabo na se wota abodua mama enye wa ada obeka asem ne kasa ono na no ya mama otimi ka asem te obeka se memfa mitiwi nkobo dam na memu ede ne beba ma wo ma ne yesen me pacho wo yenu enkura 5 wo mu nyina eta wo ma me achi tete wo fie wo no me de ntia mama me minima de kro enkwala ide me yakra se mususu akra de ankan ha me o mo ye mpanifo a mo munim sa me na me koba ma me na adwuma ne kra won kobi otifie me koba on yakoyi load na bema me de picture na ma na on fa nto so na dawafo ya hwemi nyina ehu adwuma me ye kia me de na nwura me ni bait me ko fa meti ba ho a na de ska de be ma ne nti se dinti na o ma ni nyina ka ho ama o ma sori eti mama o se me kire nkwala no sa wa ye den die dikan ye ba otoso mienu ko adwuma na da so no ye ba otoso mienu ye ka no na me wo fitam me ana me ye ka no na wa wote fom ye wa mo lodi eja bebre eja we mama me kongura bu ho a driver ni me ana me gira mu hye me ni mate batwika na ba me ba me ana me gira mu yi no ma we nyina gu fom na wo hye ne ma we gu me ana me gira ka ni mu hye na wo wia wasan yi egu fom me wia matwika ni di firi ho aba efra gogo ekomebo me ko race oba bia efra ni fo ni kunkum agogo fo na ho ne kofa sai no ma we agogo fo hwemnya obia be frɛ no waka menko a omkra dabafo wo kra sere me se me yani be skani bre ade so me na otua o kana mama me ko kan ye no de edika me ba pani me ba otoso me na ka kire me se ne ma me ka kire me se o me mi medina kire nkoji lo no krata akra me ne ma me ne ye se obetua me kare me fa krata ne mra oba na kansa me ba otoso me ne kansa asem ne kire me na me se me yejimifo ade bia o ma me kanti no me ne na anya krata bia mine na anye krate de eti wo request say nka bosomi won package bi ma wo me kra de man ka se bosomi o me say wo de car me ni mate e na me nkwa na me nam enti wo say chop money nkwa ni school fees a wo de me ba mate ska se 1 million kra fa mate ska no mame na driver ska no fa ye nkwa ni school fees ni chop money no mama ene so da ada oba ne beja tu so ba me 1 million no ono adwane a o mame no aka chem say 1 million no fakoto aduane no na me di bibedi di akofa load ne di aba me fa bi sa ahwe me ho na ja mo de mfie sen ne tua car ne ka wie mama afi ba ko pepepe ne matua car ne ka enti mo tua car afi ba ko wie ye no ade na no yire na ntena se anya hyehye ya mfa ho na sales no da bia akoba ono kwa na ade bre na wonte kakra mobra e bia ma me bi wo ho behwe no wonua bi wo papa bi na wo hwa busua mama meti hoi se me krom me fie empo ono ani fie am kwaji ni mu awale ne mama
say manimo guase wo poto kyese asem ba fie ho no ma sikasem ntimi nko say ebia aye de beba ho na meme wale fie yi sika meme de nko wodi ni nyina sho yiri botom ni nyina wo de botom me ofa ba wu me ko ena me kra mi sister friend me kra no Mr. Because my Mr. So, Jaw, dear woman, and I was a phone, mammy. And I saw, wait your bebo, wait your or candidate in this over. Mamma, then as soon as I call me Buzaze, Abraham, you could, and Pacacramamia. Or catch us me, Mimmy Sky and Quasia, some Namidi. I don't know your master mana. Mamma, or no other Tanaka. Mimeka Unini. Mimeka Unini. You are the one said, Bema now we had Jumago about to at least get to a big cry, wanting to baby, and we hear emergency. The woman said, Edmani and Eduma. Customer phoning and the customer and the customers. And I mentioned Mamma, may I deba can say, me as I saw me nam, me did your body. Etimenia bonny, me namono, menya bonny, menena Yajuma with Mamma, in fancy and Tiffany. The customer being one normal with phone so. More a descent and a motocano. Oh, H.A. Canada, year 2019. Tiansana, mobile tocano. Satana treatment in it is a winning in them. Mamma, and the customer woman say, me shana for frono, and I'm the chinkle for cano. No problem in him. Obey a treno, no problem in him. Mamma Pachawati, or say that on us no problem because I'm Miss Mecoba. And yet tell you about me back a crab in your piano. So now they have a back on way. So veterans of Becania Mason, your minimum no cry. Debbie me quite mobile monarch say a jejum. Or my penny movie was said, now would dead man a ukruye. Ah, Debbie, I would be bedroom. I'm not catching the creator, but no seeing tia. Or no one a catcher me or boy me boy. Mamma, a drew baby cram or yetrino. A drew everyone and Obertoja, the drew every cram or catcher me say, Kwame. A Juma me, who has a car or chop money magic. And so, magic. Or say, and who I was sick and who has a me chop on the crank or and so na wuti and I just say asumje wo honoma to say mokabo mokwaje sa besiano ekwaje loan na mo de talk na problem ne se ehase mama wafo achi ana mama me de ade a memfa mani me si bigidwa abodi ti me de memfa mani kosu awe ehun ye de menka na atamdidie ene ye wo de me famu no me twin sa ena mpanifo bia obi anso me bedi hukunkomo bia asem o mka kire me se ene won because do be wo ka kire me se wanya business man ene de wo se me boa kofi lolo ko reso eye me dance ni ama no kwa kire ya adwuma yefo ne baako ye ko ye obushi ho o ka kire odika ka kire mu fi wa me ne konso wo se wanya business man wa ja ne yere ento no so be ja me na business man won de onye hwe ma na osoro o se why de wenya businessman a businessman na jane yire ento ono so be jane kunu ento ono so be jame na on the businessman onyi bibia firi osoro a o medi ne keke oh mam wo ka nyina kire me o kasi wani ko filolo ye me dance ni okoka wo yadwuma efo na dim wo nwuram mama mabre ene so ono wonna mama ena de se me janya mianim ka se ode no ka me a na me boa na mo miami mu no ena ya wo ne no ma binti no eya na me kon no kra se me ne oba be na so oprepre okra en sorry ono ye bi kra da me de bia me na me ka sa se na oba me no ote ka efese kada ko bi kra be ka se wo bia papa sei eso me yire onye mi bi da onye mi bi da ba wo de se o kondo na akon ho de a on fan kame kondo na me kon ho de on fan kame me mama me gidwabo ditimi ntwa ntro da woni netifie me ni netifie me de ya na mafrifie de na si memenda no mama me yare last month me visit ni nyina wa ha last month me yale me ho mfa me e hyase me konwura mu meba afi driver ni mani suo bibisibisi na awrade hu me mo bo awrade hu mo na bitiri mi bedu me gira ka no sisi na me yi no ma na me ya bete ato eti ewie no ka so madam Catherine na ne de ni sa madam Catherine ne bo no nti okoto bi ma me na ye ena ya advert madam Catherine sa mama me pa cha mo fa nche matia yenko to so a eti eba sa no eja me de mi gusu ye adwuma no me gusu ye afi na me hu se me hu nya me ye eti joda bi na me ka se da bi me ko hospital last month me ko o mo check me pressure 195 and the doctor say hey yes I know den nya me do wo and nya betre ma me o wife wa homa ne so chia na muni nkomo kakra ma me se me chia o
Hello. Me ba cho isi mo hwe na mo lower TV na ebe na say on sorry free TV no ho ma me. Mo ma ni free TV no wo wife wo fie ha. Ya ton sa afre no ba bedu Lawson ya bro say ya so reception no wa wo ka say. Wo yire so won ma afidie so. Wo so wonwura ha. Na ke ba se nko betena won che na edi nkom wo so wontena ha. Mama, me ni problem. O ma ha ma me. Chia no ogina so oba pa ukunu chia ogene so. Ma me mesi me chia wa no pai. Good morning. Et say. Yes, I don't know. Enkwala ne ho ye. Uncle Pando be away. E de nyame ase. Africa die nti a wo de na ba ha to ne nkrama me. Ma me mesi de nti a me de wa ba ha ne se. Ekwan ade me nam so ewo fie ho no. Ama ne me manyina asore tia me no. Ntira me de wa ba ha de edi kan. Wo se nkwala no, nyame na me hwe wom. Eti me de wa ba ha se. Bra be kan wa afidi kase su na wiase nyina ante se kwa me amufa. Me bra de ahwe nkwala no free 1997 e wo kwasi. Ebe pem ne me bra ma bredi ahwe o mu nyina me de ba ko vibra me no tra ma bo no abra me se me pese obeka wa fidi kase we nyina so na de etoso mienu o de etoso mienu me pese me hu se eradi yankopon oba Messi oba pa ukunu se na ano memene da wa frifie na ensem no anhyase na ano memene da ehyase wo bra mumia no nyina mo call bank ekokwaji loan samo de kwato car aye adwuma ebra woto car nyame adom watimi de afe ama mwatete ka na wi afe treatment a wode ma ne se bema no enso ni ene wote ya okita ni BP nro no de nam na no memene da de ekoso no broni beka say unbearable wantimi anyina no ene ode afifie ada de na nsie me name Emma from Mohammed Dase me so me de from Poma Radin Shira bebre me tia no tifu nyina me pa cho papa mi fia na ye mi kuno no Kafra isimu san freno na oba pa Messi my name sanka ubetimi awura studio ha ya mame akebe me de papa afidie isu Messi yenku nipa afidie su yenfa ko ahoman sen nipa kon entinka ubetimi awura studio na wabekire wasem ni mu yie aha eda ne nkasa mame na watimi abekire mu yie kama me ba eda ne kasa na ya hwese obewura studio dia mame oba pa Messi oba pa. Yes, madam. Mama si why me name yi asema wukunu dia bai wabeka na asema wie obie nim se wo Messi ne ne wo kasai eti ni die mu anka wo soro ha die re studio na enye foma yen mesra wa why yen for so obi a chepa na me de ma asenka re studio na betena wukunu nche na yen solve case ne simple kra mame why nti yehwe na yane oba Messi edi adana na oyire kasa usu mama baby amede oba we free baby na bedu mama wo ye misa no odi ni free hin wadru hin mama misia o mini bi ka kra de kra me disha na ye spare ena na bitwi na me dishia o na me ka me ha wo nyina de kira se Messi se ne mafam me ma be kwasha bi jai baba anya gbagbo to koyesi wo 2024 me ma bi se de ka minimu no eti mabre mini wie bia mini obi papa bu sofo ambeto wo so a o ma anyeme enam se be ka me ho na me wona me kise mabusua me ma me kura fra kwantu mu ba me ka kire mi sister pani se me dia me kikire mabusua ti mi kura mkura na me nko enye no ma bia no de ye me kura mkura ma na me nko tese no abusua fo ntam te sen oh se die boni bia ni ne mo se asem ba fia me nko ba mo fa kura ka chem se obeyi me die fra busua ni because asem ba fia me tikuma se ya me nko onim ni nyina so na mama baby odi ma bedu no me odi o meka debi o se me kohwidi o ka kire nkwala no de me yakra se me yale ya me da ho no mama otimi fre nkwala ni nyina begina me so wodem wo de ne sa kire se hemo pa obekọ adwuma mama nya sika kotu school fees nti mo yeso wada ho obeka we yo wo wi no se twa no aka kire nkwala ne se ono de hwe nkwala no na senka obi ka akura na wutwi aboso minki yentu ya woka mama na no David bi na me show David bi betena hanu ma no se ne ka rentu aneka me bisi mabra bombu da ka adwuma be yese ka wo na matwu ka untu ameka mama bisi da ni nyina ya driver fo no so ka wo na ka wo na wetwi ka wo na ka wo be ka so untu aka na nyina wo driver no so mama me fi makoma mu
ene de oba we yatena opapa ebedi adanse me yi dance ni me ne nasemu a me nyi obebi hunu oba ono ne papa ene me yi na dance aseta me ne natena no se ye bone amofra papa wo beka me nya ne bone eso akatia wo de ma me no bekura bitu busa se abran na de odi yemi eti se me no tena kra ma ye obone kasie bi na bia wale nagu matemeba ma oba Messi oba frimpoma. Yes, madam. Elda say pie free studio aba won chen o waja mame ne nkasa waba won chen wa be din komo still wo se wo ma aden na pese obetena fidie ne so me cramp pese me banti Matiya for so e ma wunwura ha yenya afon so de ma ye nto aso wo ho be ma yasema wo kan e kire se efibra wo no ware ye wana do tu adwumam nyame adom apon wo ho wano so ye na adwuma kama awore na hyasia bepim empempenso bi na ntokwa bi ani ho asem bi ani montama wo ema 5 fefefe pani kura ye doctor ne yanka awore mu aye de na be sem finhia kakra ni amukabo mu kwaji loan eto car ena problem ne hyasie watimia atwi car ya mamudi atua loan no 1 year mudi ate car na be ya mudia afe akatua wuntua ni bi wakwakwa so ba sales odien yo wa sika bia obotom neguo wakwa abusua program kwa gese obesrew na wate kakra dia hye ni botom afi wo frɛ no kohwini se wonhwe ma me no krai ohe ma me da se radin shiro me pa chow ehia ye na na odi wonu tu obi spare na me so me nya adwum nti me ka tsen se me nya adwum ena me ne betinai but ono kwanti na so bi spare kan me ne ni share dana no e konya accident into what na say ati say wenya e we from kwanta spare na no wotwi nti ke police state club dem ye share ye no enti ma o support na onya adwuma ba me tena ho sa senye shi nyankopon de wona ye nsentire ne nyame nti me se de etie bia no obey amai and I'm so about not me said what kind of sentence say or see a woman at the home oba pentin kwai na gina ba bia we din kakra ma me I told see a woman or my midjani jan kete no otua no fuan enti ma me benya atema ne odo edeman into a fire on the pa, Tiaman Benya, the man or brother man. Nam so near what from the day. Men so my boam and Yanko Pwama, why okay? Because they say we need Miss Minnie, Empire 1 year ago, but yes, in cousin say, my dear, Yamma 1 year, when I'm sminny, my school papa, dear Mabeko. And you may be in I realize back to school, papa, so, and yet, we are still on the end, yes, the kind of him, I see. Ampa di empire bomb. O timi she dem afofra ye hia wale ye hia ya tena no. Wo she dem kwa ebi asesa 50% no benya na yeska. No de aba. Abana de nya ye ni obisiwo. Na so mama na gia ko to say ye betimi ayede. Nkwa bia na me ye so ye betimi ayede. Ebi won ma ne hu nyina santi wo ma na benyin sen penyene no. Eni wo nya and the crown may call one will be now will be cared, be tired that day. I'm paying Uncle Ponsu Junanachi. The witch in the year. It's your one means and says, be beyond 1 mile away. Yet, yes, Cato, but then, honey. To me, time of the one when I'm casting so. And I may come in my memoir. There, my dear, or more than to make one my walk on what they was here, you could jam fine. Was it done in the 2 Michunan and Uncle Poyens and Tenu Yans I can? I'm part for him. Be mechi obehwe to say aduane biamni ade de na adwuma no kan na nya mono de ba na otini ma aduane ne ade ba ahode na ne dinsi ba me de mini ma de se ba ma ba de okwa aware a de oda kan wo mo pede a wobusuafo ntimi nchichiru sese ti de oda kan eje abusua no so mo disu na eje kakra wodi pa wo de kan ne adwuma kakra na ode hweme enti eka na woche me kokwa na otimi nya 1 year Beka na watchi, and send me a 3 months. To obey an answer, not near you can was sending them a door before there be anything. Nammy, never been a chimney by. Your band by 1 year in Kakra,
beti debi ene adwuma no ese me kwesua adwuma no me kana so betimi dia ampanso de osie yo kwesua adwuma ene me hu adwuma no me hu adwuma na meye me hu adwuma na ayede kunya aka bi na obie wo hono no ena wo ye hono se menye ho adwuma but na ayede me nua ba no ye carpenter no ye nkonya maaye ena me de nti akadra na pakacha papa ta de wo kana na papa di mechi ena obeto dre de man ti bibia ni ama ho chirim kram ka papa na no amam ka papa na wo kemasem no amam ka kra na edam ya hye me ye de to say oba Messi sande ma we nyina wafam wadum pempen so a moka bom akwakoto ka eho any problem no eho na problem ne sha ase nti sha ase free to so ho ma me ohema papa na oto no nikunu na kuma kan enye we nkwan ka o kan we kan ho makoma kaya ya gilo ato me ye aduma na aduma na ba because me start aduma ka kire se dabi me be se me ku be yi obi aduma e be tu obi ka enti awrade so de fa nyankopon de fo no so na ye ya banko so de fa me so na ye ya awrade fa me so nyankopon de o se atie me pipe e de fa me so enti me ye aduma na ka na ba mami besi me pa cho car no enye 8 car ne de edi kan Ford Escort na me kotoyi ene ye ba ko car do se na wa nsia car ne nsia de to so nsia na nyankopon ma na gina mayi me pa cho ma te nsia ma te eti kan so papa e programs me ade saa na papa we na kuma to le bia adwuma no loan meji oji a na adwuma no nyankopon ti na ye eti ono oji loan ono na adwuma ni ntimi nkova scan ba me ye adwuma me tua ntantan se de be ya onya pressure na ho beto eti wo tua na mi tua na akwantam ye be wie no aka tell me say ai sika no na bia wa ton ka to to scan ko ye be ye no ewura mu Ponya man to nema, but what can one do? 1 year is you. What are the shamans? The mobile can ma 20, but I'm in it's my 20 any day. Me show any no says no the amman. Saying, say, the quantity discussing me, church school fees, me the man plan said, and yet no one and I'm what Abraham the best to me. And then I said, there is some carpet stuff for come. Na yadi lo ni na mesande me toka ni no no ye aduma tendi ya ene so na walking etika ne de na me ye aduma na ni yadi lo no ni yadi ato ba me mi sika tene ne no empie ma ni sika ne empie ma ye mbi badi lo ne empie ma enti oba Messi time a woni ukunu enka mo nkwaji loan ento car no na problems wo ho One day na kuma ni problem ya na kuma na wo de bia me kwa adwuma na maame wo kasa me ye etra na me ye ntem na mi de etra adwuma nye bibia me ye adwuma na koso papa sori a wona na hye mo me kuni sori ye bia na wo de mo yo no pie na wo ti right ni fuse wo de a hye go to mo de po me so madam me ti wona mo na me ni e de baba me de ana baby ayetene so wo watan na busuafo nyina mpena so ntime me ba no so me hard work me baby amete no mo frame no mo nyina frame ten because so me hard work ade oba Messi dina be ma ya na busuafo nyina mpena sem wo kire mu no wo kire mu se sika wonya nko problem nti wonko programs ahodo no ama woni na busua nya problem enti wo ka se wona busua mpena sem na edi ntia enya wona ne papa busua na me tifie na me se ye adwuma no na me to jana ka wo de me kokko so mo makobo me ka o so mo mpene so mo me twe man so enti me su e ho no kra me di so ni awra ho ko to last o me de me koye ena me tu ho no ma me de kokko tena ba bia te si ante no me to jana o me de me kokko so se ti o so se me ma wo wani nyanya nkyere e be wuro mo wo mo abranye no kore eti wo time for mo de atam ne ka o ma me bo no zongo no na nye oba Messi se bema ewari oba no eye full time housewife a bema kwa adwuma wo bo akwonwoma wo hwemma chese fie obibia wo ne tua bills esa akura ton ne ma hye ne yire na no kuna ka bom na se mato car e de ye adwuma na bema na twi car no a adenti na wutimi ka kire wo ma ne se nyemu papa ne hwemu o me na me hwemu adenti a Why ma se me kan sa me tro ma nyankopon me tuwa mi dina accident nko amanya me ensa for me dwuma yi ho operation ya de 3 weeks I am operation 5
Se mi transfer come accident come operation 5 a day. Now watching you no aye me a you jam taboa. Let me transfer Nyankopon na be boafo. So ye bibi na akoma sori a me catch and na adwuma no kwa so ka so won ko. Na makoma sori a me ti be catch and de wo ye nyina nkola ni hu. Abraham Mercy. Wo de meme de wo de bia kasa meme ye bonsam. Wo de ja wo de wo Nyankopon fi so ba na aso no. Kanokre enya wo na nana ada nana ka kire me se loan na ye kokoje ye ayi meba na meba ya metoso mi ni one magina abo atwede popopopo yi ma me hye de chima ne bo abotwe popopopo yi me manyina mama me ni abusuanti me ni abusuanti me manyina me de to me ho sa kola ne nko me de to papa na manfa me din anto ne so eso kwrenti bi jira me ka chese sa wo na wo hwe me aka me ko school mayi me din ade to me so na firi me so ama wo ma me wagina wo bo trin kokokoko me boa Mama from Poma, the papa can control water. Hey, yet new site. Papa did know why you did them, grandpa and mamma almost did it. Papa did know why you did them to it. A grand in the tower, open the abo, and on front of the banner. Oh, yeah, the officer so that I'm patrol Jano. Papa didn't know what they are doing. Well, being unknown what they are doing. Say and cry one can say be answer if you cry one if you say ma woka no enye no cry na woka me dem me buy my catch rewom duabone dem me buy my can mama nkasa akola na woka so won penasem akwo ya de na kwanta to that am pacho on sa ha ye new site obi ase ni fie so we did this eya nti bibi ni ene mama nkodem na mo nsete madam nanu akwana no atomani o papa to ba ko mama and we fresh you ahodo wo bodua eba akwa ni duani afra nti me kwa na me ya de wo kiti me hu ya se oni afra ne de abo eti me kwa na me ben no ma bom no ma sole eti hu se akra aye ne papa wone ne dia bom no dia na aka kire wo ba no so me be hu so me dia bom na wo ye ni mse so ko bo wo tehe papa ne tehe eti wo tehe no and wo se afra na bom ti me ben na mse na ada die ne sie eti me kwa se de ye bibi akra na ya na ebi ase de ne ha na me ka se ompi o mu nyina pie mfiro wo mu nyina wo ma ka nyina so obi wo papa ne ye de da onkasa obi ankasa obi abepi won pie mfiro wo de me kire eti dia me be se me hu asem a wo ka kire wo ba no bo ne papa ma ne papa na hwe fom no e dia asem na oba atan wuti me ka kire wo ba no e dia wo me ka kire so on pan chow me ne ko no wo so won pan chow enti dia boni ade won pan chow mama obwa papa na ni me ka kire kwara se won ka hye nkodu a wakache se maba kolejo mo kwasama ma dwuso ahemfie ho na sama oba na wo yire me gire de kwasama se madom ya kwala no okwasama ye kwadwuso ahemfie asam no bepim no watimi kura me ankoka na me ka se eye nsehunu wakwasama me amenko be na wotwe no ka kire me se manko be kwa ahemfie ka kire me se mimi ye titrafo to manfa force o metweme a mema na me so wonkoka mama mpa opie ko dwuso ba na ka kire se ka kire me se mimi ye titrani ento so mbaba betweme force eti ade chinya na me kwa himfie ho na me kobusa ram se no kre na mbuza se 2 million na me piso mama se ne no ba ewie mi ekwa akọ asem no abramesika no kro me ba me do ba ha no me se be kama wiase nyina nte se akwara ne ye me ba na nya me ba ma hwo ma na ma hwo me ne wontwe ma so bia me masam mienu pe na me pe na wo mfre kwasi ebusa se me hwe na ma hwe no bisa yire na wanyia no sa wo hwe nkra na wanhwe abramesi kama wiase nyina nte se nkwala no meno na ahwe o mana se ajan kwala na gusura mene namba bi bo makotwibra ka ne ma wiase nyina ante Aisimo san fra no na onyi sa question na no ade na sa question ne baaye no oba Mercy wakate call no se woni be mate na enkra wo montem na se wo ba etimi ne ukunu kontokwa wo pie eba be hu se be ma ne da fom eye ukunu da fom wo se me ka kire ne se won kwa patcho be ma esusu wan kan che ne se o mepa ne che obi ya nanu no bu na bra ne su ana mama me say kwan ya oba we di be nam so se awarefo mu mienu eja meba se mu mienu na mo wo problems eja meba mu mienu na mo wo problems a enkura ne de omu ni problem ni bi eti se mu wo masama mu mienu mo so avu mu case enu kwa sa mo twen nkura ne de omu bam afede abusi oba Mercy ewra studio oba Mercy ewra anti phone ya no wadum na mame wawra studio matia isin frena wawra ha oba Mercy wukunu bisa o question bi wawura studio de
One famana one can say ya no mame. Bema bisa question mame. Mame me say me busa me yire Abraham say. Enkwala me no mo wo no. Me no ma me ne na wo no. Me ne na hwe enkwala na say. Me jan enkwala na bo no so na me nam na me bo makohwibra. Oba Messi over to you. Ukunu bisa wa sembacho yi na no mame. Se mama me wura ha ne de mama men ka asem ni nyina because on was start aka na asem me ba question na wa bisa no yi ano mame me ni bra kra what say me time ni nyina me time no say ni nyina aduma ye no wokunu bisa wa asem ti yi ano na no mame ansa na yato aso be ma say siso e bia no wante me say me de oba ha no ma enye man so na me ne wo betwe me se me pese obeka ma wiase nyina ate se abraba me no boy ne nkwala no me gya omugu so ma amwa wo e won nkwala ne hwem kama wiase nyina ante anase nkwala no me pese obusa se nkwala ye me ma because me nu wo fie no eno ma de ye mitibitibi hye da busa se abren eti nkwala we pa ante me no ne wo nkwala we ya eti ka be ye bisia bibini a wotibi fo ani ntokra se nkwala we nti eno ma ensema kese a wo ka kire me atem didie manu nsuo jimifo me nka nyansasem da emema nyansafo esube ma jimifo me fo na ni bi na me sumi ni bi ajama yenya no one at a time bisa no question one no wonyi ano mame wo ka bo ma wo hu me pese Abraham be sika na fidikasi so ma wiase nyina hu se me kwa me mufa awo amene ne wo ye no enkola ne ye me ma onyima no okay oba pampa chokunu kasa ho eye ne ma enti na adwuma ye ne de hwe enkola no okay the second one enkola ne hwe no me ka hu bi ne ye hwe enkola no me pa cha adwuma ye no ene de hwe enkola no me ne ne mi no enti enkola no kura ti me ka kire ne se dada wa nkwa ama mama onye ye nyina ye nya bini enye no kreda nkola ne ka kire se dada nkwa ama ye nya bini last na o ka asem ena me kura mi yi na nti asem aboy na wo ka se obo onudua na mde ne ko ahemfie no wo kan ne se mama enkasa na dada nkwa ama wunya ye nyina ye nya bini ti dada ne koba wokunu se wo polutu nkura na dwen se enye papa yi na hwe nkura no me pa cho ntisa mi ti menye sada agenti brebe no polutu nkura na dwen mama debia ayi nano memory day mama last month me call hospital me pressure nam 95 no enduro mo de ma menam adwuma nti ma hweso anu nduro no me kura me ba doctor no me frɛ ka kyerɛ kwasi sa pressure no ndie debia ya me te se enkrofo ka se ono ma se be ku be ma ti me de hospital do me no mo ti kwasi awunum se adwuma ye yeso no me nya kapre frim enti ma miska me fa nkopa bibiduro ana akora ka kyerɛ se me de me nkoso no we ni kakra ne ye nhwɛ step me hunya me hie ena na wotwena mama me de ka ne kɔ kwan so bai ena nsu ntimi nko timi me da tai ne ba kwan adwo me da ho na baka kyem se me nkonko ye tai no ena me se Abraham me yale me kɔ hospital wo se an da wo da ho no e de na kyesa wo yale da wo da ho no aso baka se an da wo da ho ne de na kyesa wo yale wo de tambia nkora ni school fees duru so a ena wo patu yale me baba Messi time a moto car no be ma na o de car ne ye adwuma na utia ne car me pa cho car na ekoto no e galamsey car me minim car mu be mike ne na kasa kese ka ya ye to nyina minim car mu enti face no kra ka ye start to no se bi o ka forto a na se skani nyina akọ wura car nim enye car mo na ne ye to ti ne skani nyina akọ nti na eha me adwuma na me ye na discover but be wi ase ne skani nyina akọ wura car nim eti ko wura mu sa na etete ti debia na ofri wa no na aka tem so abana ka adwuma de enye ne sa ho na in case wo ya forto no be ba akase akase wo kan sam de to mitrim na me say watu me fo wo ti se ka ne ba na forto ne ba na sa wo kwa ya me hu sa wo nkwa ho hia eti tembia no kan ya na me diska na ma Saturday ya sama ye ken na okokwan so e bai to obaye no ena oka tem so jack ene doma ne yusu na doma ne ba no ena oka tem so mo se ma me fence ho biem na asai to akansa no me koto ba ko 6 million anye yi me koto 5 million anye yi ena me san kogu ano nche kula wo no so sei na se sika no kwa na ekonam so miwura me srew se obi de ka 10 million se sika no wode ma me amfa me kan fie because me be kan fie se pe e benya adwuma fofora ye eti se sika ne de me de be kwa wode ma me be kwa koto original na ye 1000 na me ye bibia me kan ka kire ne dada ena me ka kire no enti ampa me kwana di eche na me friend pa kroso me so me ho a kire me papa se eyi no don ma ne ba no so wan me scan man ta wonti me nkwa adwuma bi wan kwa so kon be de me ne nkola no school fees so na abegu hui enti me sro tue me sika na ma me na se be ma ya nkwa
Yenit. Efie nyo. Me patchan. Ti wanya agye atum se papa yi bo afie. Me patchan. Yeniti. Se first na me na meko. E na ye to car we say no akwala nti. Na me ntimi nkobie. E na ye beja adwuma na ye den. E ma no ko ba ko aketo na me nyi obi ma na nhwe ne ma me. E na me metena fie. Tim ne na continence no kra na ekọ no. Bibi anka na sika ka na so ekoto ye no. Enye ka mo no. Eti sika ne ba me patchom ni ma je se nansen ya akura de. Ye hia ta ye yawe. Se san wire kan so san wire na ne boarding. Se san wire. Ka ben. Kia. Okay. Kia mighty. Enti na yi bi nso wa ase na abu nti wo be ka chem so wo koso no. Ne skani ho. Because scanner ba e ka se ma me twa Nyankopon ani montro. E ba e se make sure say ye de bi kwaye adwuma no. To da bia mitimi di scanner ba wie na memeji a. Wotimi me ye de ye ka ne nyina asan so ampanya se wo di akodi owo nkodi. Ni ade ayaka na me ho ante bi kro be kwakwan so je se me kwa no da ni frɛ ho no kwaje bosia ansa no watimi akwaye adwuma no e bi kro atoro be abosia na magye anso na maka cho so papa kwa na me make sure se kwa ya me fa so a megye bosia na ma wo kwa me be send wo no me de be send wo nsem oba mesi wo kan na che se papa ya adwuma moto ka ne se won fanye ni nyina wo de ye ne kwan so enti me problem ne se aden na enkra ni nyina timi asori agange up against papa wo ma sorry eti o papa Become on some Mama, me from Mama, enye no credit. Omon kasa. Enye no credit, Mama. And I know you know. Saturday credit see am kwasam koto be ya. Papa so me kwa me koto be me be na me tiri me de so me ba de mirror because me kan ka some this can am de be kwa koto. Etim kwa na me koto ade wadwo so ntimi skar be go me phone so na wo kwan mo no. Na me se de ntimi be na me ni age se me ka kire na ni beji so wo se yemfa mabiem. Ni yemfa be makoto aba no. Na ni beji me be ka kire na papa ni matam. Wodi matam no wonde hu hia you know wonde skaba ne nsam wonde me ka no kre wonde skaba ne nsam Messi na di enti na me pa chokwa no to mo kasa me kasa di enti na skaba ne so wonde enye na wono me magiska no me makwa koto ba na kam koto 5 million de no e na kaka 5 million no kra na e na me de bre no wonde ni saso skama enye and I'm say 5 million mato 6 million anye enti e se me to original no en tokwa na ebebe ni nyina na se san ne man ketinkiti we na edin tokwa ne ba na has there be a time wetimi aka kire okuni say makwa kwahia businessman bi waja na yire me so mi beja no makwa kwaware businessman one day wasi ni fie wie me wanje hwe wa me ho woni okunu adisa nkomo no eja ma ni nya no mame ohima ende me pa acho wo ye me na me so me ka bi chense me so me wale businessman makohia wo bi wono se ne ho wono wo free se ne ho omre ne ho odin adwuma no so ne ho ode pokwa yi obi adwuma obeye na me so me ni problem me say dem life te se me no wote na wo ye de bebra papa yi wono hia me kunu me wono hia ntokwa se bi obeye wa madam obetimi akase fra no pa ayi anadwo na wo be bi businessman de ne hiam oba se wunya nhia be ma foforo bi wunya fa wuku na chi ade na wo ka asem ya sa akire no me pa so wo huru me na me so me mama enye se wo kan enye dem no kan no akwa mu adwumayefo nanim waka ne fie etwa so ye kodu nwura mu ho adwumayefo nanim boy ba ko eferi kofi lolu o ye du nwura ba so waka se kofi ye se de manya business be to wapa o mu nyina afra me da ade okunu ono wo na yi ana wa he ma me se o ende wo huru mu aka bia che na bi me se ono wo na yi ana enya ne sa ede etwa to a mu hia sa warefo ye da ben unkai madam unkai what way me akra me kase unkai because ma ware mo te dai ba akum ede etwa to a mo dai sa warefo kra unkai mama me bi ni ani jiwo me se won fa ne ho kan me na me no adwuma me ye ne bra me bre ene bra me bra be mama hwe me ti hoyi mama o hu atade ehemi me treze am de ba he matade papa wo mu no de ehemi nansan ya me ne kon ya ansara okodju so akoyi entade be nsia bi de abre me ebi ne ehemi empabo ehemi ya se me be 15 years me mpaboa mama me ko me kro mo me ko hino me mpaboa ani mitna fa akoye mpaboa 3 me mpaboa ani fa ko fom kakra na me me mpaboa eno nam de bibia no nam ko me kro ma yem de bibia dan e to no na me ebi ni ba bia se we mpaboa me ye ne different 3 enye no bronya mpaboa ni we me tanse me mpaboa only ne so what how many years 15 years ampa one na madam so na ye nti so ye mfie sen ni so na eka enu 15 years mpaboa Ghana ubeti meba ye too free tech come and share me pa cho 4 years ubeti me to Ghana mpaboa 15 years mama me pa cho ye too free tech e ko ye fie ho no 10 years ni ye 2015 efie no ni mumia no nyina na musi ya na ba ko ne si mama me de
me ne ni share no me ma dwen na ye school ti me de me kwala ni school nkwa na me dwen ho na adwo ye no sa na oye bibi wa akiri wa mama ne ntina danfo ono ne kache wo bo ameboa na danfo bi no susu nte se wakwa akoto prot na wo sifie na me kro won kan kire me na danfo se ene enye sata na maware ni ya wale ene ode ni nyina nso sie o ni nyina sie me na ono ne kache me mama wo bo ameboa na danfo ka se ene enye ese o ka kire no asa wo bo mama ne ene ono me ko ne ko hwe ntie woda no wa ye hwe na o ka kire me se tamo hene ne kura be san krata ma na obusa no so okru no se an no se ne wa fama ya ma o nsan ene so ka kire wo hene ne se me be busuafo eye ni brefo tiro on pese me babu no ono ne ka kire me mama me se tiro se me peduabo no dabi duabo sem no so kra de enye dabi panimu na 1212 ne duabo dabi duabo sem ne de no hwe ka no wontwie woda ho me nyankopon ne na kunu nim so oyare dabi unim so oyare madam oyare me ba ja mami misa no unim so okunu oyare na nsem no so oyare na wo gi ska na akọ hospital ntu kọ hospital cheso be kọ hospital nyina wo ho no be gi ska se adwuma ne ska na ba da ho me fence scan me fan ko baby o madam scan ba first no wasi me ntua ne ka enti eba kra na sa ho kire ba kra na metema no eba na ho kire ba metema no enti ya hihye eti adwuma no ya hihye ho be 10 times ti me metu e maka che nyankopon se me ko hia ba ma na wanya adwuma na me so menya adwuma me make sure ade o san ko hia ba ma wo fro wen mi wu akwa ba bi mu a me ka se nei dabi mi wu akwa na okunu sto wodo no wodo okunu madam me ni problem me do no dabi wodo okunu pa na no keke na ne ye bi nti hwe na ofa wodo oyere mama me ba wodo oyere mama make Mibisa me ba anti Messi me ba mibisa wo wife nya abotre mibisa wo wife wa yi no simple mi be say mibisa yes or no wodo oyere na so no mama me do no me say me no na ka nti ade na wo de yanyi ni sa wodo no no ne de o so wo kan na no keke me say mo ka kire me no me ntimi ka sa asem ne nkire no opondo de me nya busa say ma bi ma na ka say wo mpanada opondo de me nya ene ni 3 days kro frame say wakọ baabi ene you more di me see asema de ya so wakọ baabi so wo mpana ene to me bi me kwa baabi so say bayi bi di to me bi di wachi kan kore no abefo so me na waka me be dem aka say nya no kore ya say to me bi di wachi hwe to me eja ya wakọ baabi ampa to me na di wachi na eye wo say mama ya wakọ baabi mama me tuwe me nko baabi ya me ko baabi ya me ko baabi ya na ye mpaibo ene ni me free no ene 3 days go frame me ko anu nko a o frame say me mra fie ena me se me ma na da bia asema me ka cho say won se ma waka kire me no enye ne 2002 na papa bi amantena kwanta agogo mantena kwanta de no mo de ye me na me di nkomo na papa ni gina hodi no say krache bra won se ma waka ne say no kure pa say de wo ka atemdidie ne no ma yiri di ye no kure de ne me ka cho say o yire no wo fa wachi ena se papa me fa mandi ko sua we ehu me ba wo amane na wo da fom twetwe na wo sere etene na safra me so me mrefi na me se me ma na asem no susu tire wo bia ne eye be ma timifo me nka nyansasem menyese me ma nyansafo de atbatam di yan no me bantimesi ma ye hwe papa yi fra wo frifie na no me da no wa fra na ka kire nse won sam rafie o me pa cho ko me nda no kwasia da no ena ewuku ada me pa cha ti me nda na nwum ene wo koy eti kwasia da no ena me friend so da me pa cho blefie me friend back to asokra bebre wa hanfa ena me call so a friend me kodura so na me san friend ena me say da na me frɛ wa won fa na o se kasa na me chia ne good morning na me se mpa cho brefi my friend be se blatter so ko eje ya mpa o frɛ o se brefi mama o frɛ se bemra na da na wonko mama me efie na etimo no enam do de ye minti no de bia me ka yen se me ho mani nyi wo fie o me koka o se me ye bonsa mama me yiri etibi ka tell me man se me abraba me ni sha me ne ebo no me ma bonsam sem na abre na se o enye sax sam kan abro san kro pesi wo siko wasim na kwa bi hia na prot kra wonya wajo bi oba mesi unim wo se wasema wo kanyina no me hwe wa wo se oye na no oya nti oya na wo so wo huru no nsem bi wo hwa ye fa huru nka o me huru no wono nsem bi wo hwa ye fa huru nka ono ka kire me se de bi o se me wo be ma na me se amanya ono na kofa ono no se wa kansi ne bo o se wo giduabo edipa eti 29 years ni a wo no worry o se won fa wachi da wan bi da so wafo wachi wo bi da won so betimi de won sasi wo bo aka se mo worry e won fa okuna chi da
Oh yeah, sure. Me patch. It is a mummy and Nina, meeting with some domo. And your problems in Kitty. Ya eti ade na mombrem eti ade na mombrem kwawie ono na di problem ne ba enkwa na emu no nso ka ho ma me ne ma mpeka se mema se wase meba wase ne ba pani ya wo doctor yi wo papa ko hospital ya diagnose ni se wanya BP ni BP ba bi e na ma ya pie machine 195 pie machine na se wo a wo doctor wo mfra papa e dey twa to aba ne frɛ ne papa ya da ben madam doctor no madam ya one na se oni ha da bi na aye maame wo no ba ne kasa ya da ben ne twa to me kura be fiti eyi ne nyam so eja meba everybody na no ba ne kasa ye wo ba no enkula no kura me ne nkasa o da ben ne twa to ane ne kasa ye me kura free be eyi ne papa ne eyi ne da ben eyi ben me nda na okoye no ma frɛ na wo mfa wono no tore bi na tore bi nso afrɛ kura enko one na ospre anti tore bi nso a wo frɛ no oye busy sa tinke so obehu a no ono wa frɛ ti na dwuma na oye no wo mututu kwan mami se papa ya woni ne tie wa hwe ba bia ne mfie dru na ni BP arise through this level wa ka se wase wo mamu no o se nkra di obu na ye ketekete na oye oba no ono kra wonya nyini nuru ba bia anti no de respect ma no eti wo ba as oba wo kuno nya report ma wo se me mani mu meda madam enya me baby me ba nya botre ono na men kola ni mu meba ukuru no won kama won te se ne mani mu no ka se nkola ni mu no ba nkra madam eti as oba tan me ba o as oba tan so ukunu report se me mamu mi e die na oba ese wo ye e de fa sa asem no madam say de kra me hu se nkola ni mu no me so me ne ne ese wo ye na ono obanya problem na papa na no kopa e koka se wo se o ka den bese won ka hyenkodu no akwa sama no ahemfie madam ka hyenkodu minti me nkwa sama no eti die nti na de ne kwa ahemfie si no case ni si no ana obruburu nua bebre nua ni nti na mam de kwa se da bi wo ba me kura me no wo kasa ese enkola no ya bre because se so be se yen bre nyina anya kwa mama me pacho ya bre mama me pacho buzaza da kola ni didi na tem na ono so ko ro no ho wadwa ye dom yakora me kan bibi wo ko ro ho dome wo ba mama mi do nya me ka bibia madam ya kwa ye na o se na tima akora ndime bo akwa na emumienu nyina mo ba ono wa pese na samunya meba akwa na emumienu mo ba ye be otosu mienu meba ma mimisa wo yire ebia na bibi wo ba bia wuni mu a akwa na papa yi ba me pa so me ne ma ne wo one ne ba ne nkra ni nyina me pa so de wo kan wo so timi ro ho dome wo ba madam adwaye na me so no ye de ma no me ko dware eda me ko dware o eye de no wo se me dware me she adwaye na dware de se me dware na me na so no ukunu timi ro adwaye papa ye de ne hu se wa ro ne ho dome akra no mama yes me e wa adwaye eja enkwala no sene enkwala no ene ne tie ene one enkwala ne tie ada akwala no busi edidi matam ada akwala ni didi matam me ko keno mami o fi akwala na no ani mani mo be hwede one akwala oba be ma me ba be ma ada odidi matam no eti man kasa teja me de me hwe me de mani ne hwe wo makokwan so aba since 2019 me na me kokwa me am ko lodu ma ba yi enti 2023 ya na nkwala no mienu de otoso mienu de otoso 9 no omo no ma me kasa se dada obre enti dada ba ye be kwa ko yi lodu no na waje na ho me ma saka ya sempa na ma me de kana ko suwa mu ko yi lodu no na omo mienu wo twa omo ho ko ti da bi me kokwa so ba ne be yi lodu no ofori krum eti ya ba nyina na omo kasa kasa wakan me de ya minima asam ko bi ma no ko tum se sia ba ya yi na ma ye din ye kodu ba bi omo yi lodu no na nkwala mienu aso akadiem ma ye pata ma mi kra hwefom mama ba ku dua o ma so nyenya me ne ka ebo ba ko na ko bewu keto na ko bewu oba sese wo kan wo so ne be ma mu abre mo asemi course ba e be ba me ha messages bebre enya ha na ye di kan tena mo asem so enya ha ne first time eja oba ye wa meka mo tena mo asem so bebre enya radio so asem mo tena se didi mama mo tena se di nkomo ne bebre eti ade na mpanifo mienu asabio ma ware problems da bia problems mo twemo manyina awram adan mama enti da o se me se honhom be ha ne chese mama we mama so nyame no wo ka asem chebe de be me ka chere se nipa entesko company for se wo bi enu ba ye ja chiki David no kwa da yampene David oba mesi mo twaso amoamo sha me meet plan na wo kan me ka chere e mama man kan masem ka wasa miti aja ka wano tum na miti ye ka chere akula na eye enu nti kura wanko ye ka chere madam ba pet bi ja ka ni so se wontwi ha nkola no na papa wontwi di enti no wontwi ni bufu a wande no bufu a bufu one day papa me kunu me ne tie no
e wo ma bibia nka bo san buofu watu so wone wo yire bedi nkomo wone yire be fa adwen o bibi eya be ma me nka aga manen kasa wo kasa no anka bi mesra wa manen ka wasam no akoma ntoye ya wo mo ne bra ya bre no ma me tu oba besia me kokwan so me te ka so na me lodu no enya akura yi ba ya wo be ka adwuma yi hu yi fa me boabo ani fia no me de me kwakwato ni ade na wo boabo me ntabo and I'm the chassis and tabo on getting 20 pesos and I'm the chassis. Oh, bedroom baby, no, you raise me. Shall I match a quantum quanswa? What's me name? And I may quat a mempenaho. But I may yard my school fees. Maybe I said, what's some near wabon a boama? Maybe I said, should I school fees? And maybe I said, Japadia. A ticket to a me quack, what to me, Jack, and this was a wound, never paid down. No, my coffee driver. Driver, and any yard, my crana still, me no ability. Me ko bakura na mtimi hiska wonsa menu aduane mawudi eti me ko kwan so ba ko so wontwi na mko kwan so na akola ye ka akire no wo ya ade po no nya na yes kra no wotwika enti ye kwan no no oba no nkora ne frɛ no so mama ene ye nya ska nko school na mso papa we wo so dadem eti me ka akire ye ka akire na ba no obeyi 100 cedis no otwi okese bas ene obeyi 100 cedis no so munyi nko school eti me frɛ no nam se ane ne sa de a wo papa so wo ma na makwagina ba bia frɛ papa no wo mfa ehon so network no nam se sadia ene fa ka ne bra ono so nim load papa ilo ekotwi no akora nim twi akora fe no wanya 70 no 15 kola wonim ka atwi papa ene oba bush wo no oba na makodi 3 days ene oba fa me ene wo yi 100 cedis ma akora no no oba fa me ene wo de me bae oni akora ne ntokwa no ene nti akora ne mama ne hia excavator sisi oni akora ne wo so akora ne mo se akora ne gi na dwuma papa bura kura inu ya bure ma ye ka se ehefie ho obi anya aso enam se saade akora nto ya sa no wapie akora wan ka so what me te se papa nka chen sen awo ma me ka akora nso wo mo no se dom to mo ye din en wo fa anwa na wo koy nam se de bi akora tene fie be ha adwen en mama akora na ye de ekọ obi nchin a wo sua adwuma sesi a eti papa ne de ye duabodo na no me ndai se o se me kokofa enipa driver no be faka na no afranto hwan nese wo problem nyina ye duabo ma menko okunu chaja bana do yire baaye no me pese wo ka de aware ne de still esa motena nkra ne nti no empani for montena se na monhwa mo ma no ba bia mo nyina duri aware jaye ne ade ne emwa mo nti aja de na sese wo pese wo yire wo ye mama me yo tiwi man ka se boni kwa adu me se de na wo pese wo ye ma wo me de me pese wo ye ma me ne se sana numu kasafo a oka de kire me no ene na etem akoma afise me efi etiti me mu no atem didie wo ya kwala kwase akora ka abo e bebo no nti ene number 1 me mai kura bi so ma bi ma no adi me mani bi atem da na kipa bodua so ene ye number 1 na fe so me ye adwuma ye de hwe nkwala no miska ma me se ma no cross ka mama hwe ye te dwuso manhia me ka asema se be ma me ka asema obefa ni hu bi da because you dika kase me nkanya ntese wo ka asema onfa eja bobo so ma me na ye nim mama hwe te dwuso manhia wodi nkwala ba school wo so de nkwala ba school wa makom ha utu na olfa dom ba no pa no to na olfa ba fie awie wo se to na olfa ba fa wom mama sebi sa over press aba eja de wo pese wo ye ma no me pa cho abobo so ma me na me nkọ ne nchen me time ko pa ebuo omume mama onfa me nye hwe nti omume na numu nsema waka kire me no so okasa kire me okasa chem ti se ekunu ni nyina ka buo ne ho na den biem mama wo ma no me ma no o man kola ni so hu se so ene otafidike se so kasa nkola me boana ma ye hwe nkola ne dia o man kola nya fidie so na obetena aka o man nya adwuma so ofie man kola ni hu se me so me ka ho bi ena ma hwe ye hwe o mo no e koso okay oba Mercy ukunu problem o de ba ha ni be mai do me smitimu so do ukunu pa de wo kan wo se ne sen me pa cho be twa kwa nwane bra wani ma me ne se eba wa wo akrakra wudi CCS no be ma wutifia me de bia dem kan nyankopon nim se be ma wutifia oba wutifia de me ye no enkola ni hu de papa ne ye no enkola ni hu eti de bia se bibi no kasa me na me se o ma ya na ye me ya but me Kristo nti se enu ya brobro ne ade me ne nje hu papa de wo ye me hu enkola ni hu de wo nso ye no enkola ni hu o ma na be jeje eti mu bia no mo nsesa musuman na nkra ne so hu ne mapa edi entina ntokwa bebre no me kwatena se asen asa akola ne se asese papa wo se ebi kura nsida se de o ka na me ka se wo se ne sen
ɔse wo mu no enu nti na ɔde waba enkra no so wa polutu o madwen akoma no oh se ma polutu nkra na dwen awurade ne me dance matinti akoma na ye den se buo ne de me meto no wonim se de mete ase de ase ye ma ba ma bia ena se ska na wo ko ho no car ne ba se kura me ko free tie ohia ties se car ni si wa na de ma driver o si wo ti on sa me fa na de nye na djuma oh me ni okay wo me fa nye na djuma ena se kura no nam so ohia tie nti me me tuwe me de ka bebre because san car nti photo ne ade nti me de ka bebra me nko am ye adwuma na me ha ka na car no nya bin hai se me nya bin hai nti ama me de ka because bibi ehia car no bi ska no so ba car no mu na wura se me to na no ska ka me ho nyina 6 million. All right. Sebi bibi ni kunu na ya just na yire konwa ma no me ne fe. Me kasa bebre nti na nam se me ma ha. Nya botre se waka bi ono so aka bi unim solution ya se asem na unim. Asem no me ba ehura asem na ehura enyo. O me ne na asem. Ezo she da bi ehuru na Joseph from. Me say the reason say me say ne kire nkola no. Enu amfiri ho a enye yi. Nti reason ben ya. So say me say nkola na nkola nso me nya ne say. Because me say me no na tifie. Be ma de wo ya wo mehunu. Ana de we akora na ode na ye tankura tu, ode o ma ye tankuru a. Ode o ma to tankuru ye wo ye mo ba. Ye be friend kura ni nyina, ne ene mo hia. Obatan. Omo mpes nkura ne mpeka. Obatan mahu sa, but ese ene mu nyina hia. Na papa papa ne samre fie. Ma ne samre fie. Ene wo kwewo ni nkofie. Makoma there be some. Wakoma ama ni wo ne nkofie. Oh, fear they said that. Na fe so wakoma ye. Emu wakoma ma. Emu wakoma ma. Dey tell us am the port to hie no. Minya ska aka na de wura, minya ska de wura kam. E dey atimu so ketu abi. Nti wanya sa nkafie kura no muntimi si. Se me di kwa wura ka chem se plot de wura, so to plot a. No wansi a obi befa. Sana ya no kan. Sana o ka kire me. Ba wo hia ka na se bia diska ni wura. Ne ska no me yi adwuma minya ska. Ska ni hia na ehye. Eti ese me yi madwen firi ho no. E ka nanka mani magu ase o. Na me pe me de sie no, ti sie am de sie. Na plot no to e odi ni din ko so bi. Man fa nko so plot se na me. Ada no afa ni din nko so. Se na maware. Ada no afa ni din, ada no afa nko so. Se ska nya me ni mi enu di, ana nya me nko. Anya mu mi enu di ase bema. Na ye obi di ya. Meba se bema wono nko na kwaje plot. Enu afa odi nko so ho na abeba se, ai me ni na aware. E ho na ye ka brofo akese. Property acquired within marriage. Ete ye no okunu di, ante ada no afa ni di ama so. Se me mpam. Ese ni di ba so. De wa me ni kwatena mu nyina me ne netim. Ana ejapade enso ya eyanko na dia. Efie etimu. Enya wo dia. Wonu timi ka kire me se, ka na metwi ni ntina me wo fie ho. Ena no me de kwa ka kire se ka me se me ntwi bie mu dia. Me kura na mabo me no masi wa na me mfai. Na oba ka kire se mabo me no masi me ntwi ka ni bie mu dia. Oba mes David twaso ne de emwa. Ye ti o ka ta. Onu me ne neti so ko ka kire me se, ba bia hwe. O se ba bia hwe kwala na du no. Me kwa me na malusu. Ena me so ti fie o so me so me ho ntome. Ani ha no obeka no. Me da bi oka, wo se ba bia hwe kwala na du no. Na sa kwakwa se minya oba de me de be ye wo no wa obeko. Ye kwala o da obi nchen a, na o mpese oba beda ne nchen du ma. O kan je se me ma beda me nchen yo. Kama oni so obeda oba no. Ajamante oba pa me time me bra na ye be. De se na se ye hwe na osan ba fie be fa ne car. Eye adwuma no de bo ama mo hwe nkura to aso. Nti aja ubeko fie da ben. Eda ho. Me ba aja beko fie da ben. Mama. Kasisi a me sori fie akabetimi akofie. Na bebia me pressure de wo no. Mama e ma afom. We no say because omo se me nko hu omo a omo hwe omo cheche nnuane no. Me ko eska omo jimi ni bi. Dietitians. No omo nchire waduane a obedi ne de ka ho. De ka ho. Mama eska me ko eska omo jimi ni bi. Me frɛ me ba doctor if eja se ye no wife edi nkomo ye ne be kasa wa akiro ye nwie ye ne mu nyina be kasa na ya hwa amasumdwe ba fie ho wo wife se ne pressure ekosoro wo so de ekosoro yetimi so se o te o so pressure me se de wo ye no me atena ne kwan a me de na fa so do bia me ye no eska dwuma ye ni ska mini bi da baabi ana mo se mo wa kura wontem ska ni wura kan mu na me ba doctor kura wo ho eni adianti ukasa na case yedika akwa ha ena akwa ha very bad eti mo ma yen hie akire wo na yen to aso ni nkomo no oba mercy ma ho kwan ne yen kansem no why me ba chopa ma ho kwan na yen to aso eja
efie ne de eden abekọ na akọfa aka na ye adwuma na mo ba keto na wo mato aso ahwe no wo ba doctor no ye be frɛ no wo mo aka ne nyina so wo bu anim tia no ye no mo nyina be kasa akora de so wo ma me no papa nya asɛm a akora mfa ho mo kora na mo solve ɛna wari bi timi gu 10 years na enkora won tamu ɛna ka warefo bom etidie ne besi ama akora wo di nimtia buo akọ papa so ye be hwe ne aka ne nyina owura amufa ɛne ne yere abna masi omo nkoma omo abeboye ya me ne hu ne sɛ bema agya amufa ye no ɔno ama ne ho kwan ama afiri ne nsa de ama na afiri ne nsa ne sɛ sese no hwemu a ne yiri mom ɛna abɛyɛ bema wo fie ho asɛde a ɔyɛ sɛ bema ɔhwɛ nkwada atua nkwada school fees no ne ade no a ɛsɛ sɛ nko owura amufa mom ɛna nkedi anim wo ye no akodi wɔ baa ne nsam on sɛ ɔka nsɛm ne na ma ne bɔ nyinaa chi no me hu sɛ ɔno mom na ama saa de nyinaa ba o ɔno mom na ama saa de nyinaa ba problem we nyinaa owura amufa ɔno a na ama na ba sɛ nye ɔno a enka saa de nyinaa ma ɔno yire na tie makɔpɛ bosia atɔka wo na ayɛ driver ne awukura kaa na wo de yɛ adwuma motumi atua ka ne nyinaa wie na mo wie ye no wo bɛma no ukoye adwuma ne ba na diska na bre oba na sɛ sika nyina kodu oba ne nsɛm na wo hia bi oba na ma obi ato botom ɛda oba na mfa ma na gyesa wo nam hɔ kwatere kwa na obɛma ye no ɛne sɛn enkwada na mo hwɛ wo mo akwada no ade akyi ade asa wonim sɛ bibi afiri ne maame hɔ na ɛba no wo mo nim sɛ maame na ɛhwɛ on sɛ ɔhaw ne nyina de akɔfa ba nyina no owura amofa ɔno na ama kwan wo na wo yɛ bɛma wo yɛ tire ɛwɔ fie ɛnema bebre wɔ hɔ a wama kwan ama sesei no ɔbaa ne mmom abɛdi soro ɛna wo aseɛ ɛna nneɛma bebre no deɛ ɔbaa ne pɛ no ɛna ɛkɔ so wɔ fie hɔ ɔka na nsɛm no wɔte ne so na mewra ho bɛma deɛ ɛduru baabi a wɔsɛ wɔn yɛhu sɛ wɔwɔ bɛma wɔyɛ mmerɛ dodo afei ma mfiri pɔ ma yɛka nyinaa no ɛduru baabi a nipa nso sɛnea wɔyɛ wo ho no ɛno nso na de wo kɔ owura amufa ne haw baako ne sɛ ɔnyɛ ne ho sɛ de di kan no wɔde ebuo ɔno ankasa ne fam no ɔde buo ma ne ho na ne mma no nso afa bi ade ntina wɔ sɛ ɔba wo no ukɔ gyina hɔ keka bi kyerɛ ɔba mo keka bi kyerɛ na ne toto twɛdeɛ dabi mimi hu sɛ wama ne buo ɛkɔ fam wɔ nkwada n'anim sɛ maame no nso ɛna wama saa kwan no nso ama nkwada no nso etietia papa no nim a maame no nso nyɛ careful na ɔba no ukunu kontɔkwa wontimi ntia kora no kora wɔ papa n'anim ɛno no nyɛ wontimi ntia kora no wɔ papa n'anim wo paa tetew na kyɛ sɛ wo ne mekyɛntia bɛyɛ pɛ na wogyina m'anim ne metoto no matter what sɛ mebisa wɔ akora ne sɛ deɛ ne siiɛ atoa nso na som wom wo papa na ne kontɔkwa wɔsɛ deɛ ne siiɛ nti wɔkyerɛ mu na akora ne di bɛma deɛ na abɛyɛ ɛno ne asɛm no deɛ na abɛyɛ na ne nyinaa mu no deɛ mɛsrɛ ne sɛ owura amofa ɛduru baabi a mamfrɛ pɔn yɛka nyinaa no aboa bi yɛfrɛ no wɔtwea sɛ wonim aboa korɔ deɛ ɔkraman meda ase wodeɛ wonim biribiaa sɛ kraman wode wo ho hyehyɛ no a ɔtafere wa no ɔba a wawo no ɛdeɛ nko sɛ wo ba bɛgyina w'anim na woto no wato na wɔsɛ mahwe ase nti meba no abɔ me dabi mehu sɛ owura amofa wɔ sɛ ɔnya abotrɛ na akoma ha no ɛno deɛ yɛ nokorɛ wotie ne kasa no nade yɛ no a ɔpɛ ntam ne abufuo yɛ adeɛ ɛna duru baabi a sɛ woma wakoma di kan ɛwɔ wade yɛ mu a ɛma wotumi yɛ nneɛma bi a ɛho ni mfasoɔ enti ɛno ɛne nneɛma hu wɔ no ho na mmom mamfrɛ mpa ma mede wie na wakɔ so yi no sister Mercy ohia kasa kyerɛ ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛka nokorɛ ɛkyerɛ nipa woyɛ ɔbaa sɛbe wokunu ɔni bi mpo a ɔyɛ bɛrima ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden na wode ne nidie ma no na woma no yɛ nasɛdeɛ sɛ bɛrima ɛduru baabi a nkwara no kura kɔ school no ɛwɔ sɛ ɔno ne kɔtua school fees na ɔma nkwara de sika to wɔn tɔm na ɔma hu sɛ papa no nso hwɛ wɔn mo na ne nyinaa wagye ne nyinaa bɔ ɔbo a papa no nam fie hɔ a wɔn hu no so ɔkɔ program koraa wo na ama ne sika ɔkɔ hospital a bɛrima mu a ɛna ne wo na ama ne sika sɛ de wɔde kyerɛ me ɛyɛ 170 m sɛ 106 papa yɛ fidie adan ɛnyɛ yi so wobɛkunu dabi na bɛrima nso ehia wo saa na sika no hu a ɛno nso ma obi pi kɔ so obɛrima so koraa nsɔre o bɛda asɔre nsɔre adwendwen na so a ɛno nti na nneɛma ɛkɔ saa ɛna ma ne bufu ntɛntɛm nti yɛwie a yɛbɛhyia wɔ mo ne ahwɛkɔ yɛbɛfa so na nkwalaa no so sɛdeɛ woka odi bi nso akyɛ abusua yɛkɔhwɛ video no aba bɛnka takyie sɛ na hu yɛ no mekɔ ayɛ me mmɔbɔ
It's my case with the me papa. You send your old suit. Oh, as someone can use him say again, mobbo, or better class nephew. Cause baby will be happy, baby, and assume a bedroom. It will feel say, no one to now, and 1 or 12 feet. Well, 12 feet. Oh, I will for a bad time, a man to a man, baby, be a man, baby, a moment me and support him. And as a man who say, Mo papa and a year way, more panels, me near say, mamma, open a school fees. No, my man who. Na de bia papa no wadwuma mu nti mo maame no mo ne nkwa na na wofi nti nkwa no hu se bia ma ben mo senta nti nkwa no always ba mo wo odo stronkun de mo ma omo maame no mo na mo ma sede ye maame no ma sede se be ma emma no enso hu se eja no ono so play some part ewo nkwa ni hwenim na bibia na koye se bia oh, Debia, me na me discan mama. Me who say na discan mama. Me who say Debia yewo. Meanwhile, no be na show with your discan mama. Now discan mama. Mama yentimi emo awofo no ejanom titu ejanom. Na won so nya respect ni bi emfi mma no ho. Na eya adoso. Hwe se na papa yensu ne bibi kura hwe bi apakodu. We say bibi kitu we bi. Wo han se wa hwe ne nkwa. Mami hu so adwenkyere ewo comment section eho asase. Na nkomo no se mu entimi enye de nkomo no se mu entimi enye hwam se na ebe ya bibia no so no metimi enya enigye no ana sa bibia metimi edi video no enso abremo sara bomode se obe like na wa share na wa subscribe enso dia mama na ma refi se ha eye emergency Ghana TV na me a medi dwumatie so wo chia me no so no edi am de so eno an kusua faculty abusia. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.